Awurade ne din kronkron no. Yɛma mo nyinaa mo akye ma mo atena ase bia ha sɛ nom ɛyɛ Sompa 93.1 Kumase. Berɛ korɔ no wote yɛn nka ɛwɔ Sunyani Sompa 98.9 wɔ Lekɔdo ɛwɔ hɔ. Nsɛm ahodoɔ yɛ bu mfumpaafoɔ mɛn ne ntwerɛdɔ ntwerɛdɔ ano ɛna asɛmfoɔ wɔatumi akrukye agu nkrataa so asɔ ne so a wɔde ama yɛn. Yɛde yɛn ano ɛbɛgu ho asɛw de ama ɔnnɛ Kwasie anɔpa yi. Nsɛm ahodoɔ yɛ abɛteɛ no bi ne sɛ IMF nkitahodie yi a Ghanafoɔ yɛne wɔn di sɛ bɛyɛ ɔbɛtumi aba yɛn nsraban mu no, kane nsoafoɔ abɛde akyerɛ bi aba yɛ a wɔkyɛ sɛ ntorɔsɛm bi apue mu wɔ nkitahodie no mu. Mmarahyɛbadwane de ma adehyeɛ yɛ a ɛwɔ Asante Akyem North, Owura Andy Appiah Kubi, wɔde nsɛm bi ato dwa afa aban no ho. Wɔnom a wɔnom nso yɛ kaa ho adwuma, wɔnom kyerɛ sɛ sɛ aban no antoto nneɛma yi a wɔnhwɛ yɛ Nyame yɛ adom a bosome a yɛbɛsim yi ne da ɛtɔ so 19 demonstration wɔde bɛhyehyɛ so. Wɔn a ɛngo ho bra ano wɔbɔ ɛngo yi a yɛde noanoa nnuane yɛ yi, na wɔn nso reka nsɛm yi fa baabi a ɛnnɛ yɛabɛduru yi ho. Afotuo akɔ ama adesuafoɔ yi a wɔnom wɔ ntoasoɔ sukuu sɛ wɔnhwɛ na free SHS no wɔntumi mmɔ mmɔden ahohyɛsoɔ so na wɔnte ho mfasoɔ. Ɛtɔ mmerɛ bi a wotumi te asɛm bi na woabisa wo ho sɛ so ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ. Ɔman yi mu akɔwensafoɔ no wɔn wɔ nkabom kuo na abusua tɛwaso anɔpa yi asɛm bi a wɔde ato dwa no wobɛsrɛ wu. Yɛbɛbu mfumpaa de afa yɛn akyi na afei agokansie mu nsɛm, deɛ ɛrekɔ so Ghana Premier League na wɔtwe awieeɛ, deɛn na ɛkɔɔ so wɔ teams ahodoɔ no akakye. Afei yɛbɛpue mu wɔ English Premier League ne yɛakɔ ɛyɛ Spanish La Liga no mu. Yɛbɛsan abɔ awura mu wɔ German Bundesliga na afei ɛyɛ Serie A, Italian Serie A no nso no, ne nyinaa deɛ ɛkɔ so no ne French Serie A, ne nyinaa yɛde ne nyinaa aba abɛso mu ɛnnɛ anɔpa yi. Yɛn a yɛatena ase de ano bɛgu nsɛm no ho asɛ deɛ mede gye soɔ ɛyɛ ɔhene yere Maame Akua Yɛboa Asia maame ne me nua bɛrima. Nana Kwabena Kɛse. Mmarahyɛbadwani de ma adehyeɛ yɛ ɛwɔ Asante Akyem North ɛyɛ Yɛwura Andy Appiah Kubi. Sɛ ɔmanfoɔ bɛkae na wɔn ahyɛ no nso a, naawɔtwe a ɛtwaa mu no papa yi na wɔregye fans pa wɔ abɛɛfo ntɛntɛmfidie no soɔ. Ne nyinaa no yɛ sɛ wɔne ne nuanom mmarahyɛbadwafoɔ bi a wɔn wɔ dɔm kɛseɛ no afam bɛyɛ sɛ nnipa bɛyɛ sɛ 80 ne akyire ana ɛka bɔ mu. Akyire kora ne yɛtee sɛ ebi kora bɛka ho ama no ayɛ 95. Wɔn asɛm nyinaa wɔn ka yɛ baako pɛ kyerɛ sɛ ɔmampanin His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo Addo, ɔman yi sanahene Yɛwura Ken Ofori-Atta, papa no n'adwuma a wɔyɛ no ɛberɛ aso sɛ wɔsɛ de adwuma no so hɔ a, ɛfiri sɛ papa no nyansaa, n'adwene, ne nkontabuo ɛfa sikasɛm mu no wɔtoto a ɛnsisi so. Nneɛma nyinaa ayere no dankenan. Kyɛ sɛ amamuo no ne nneɛma a ɛkeka kɔ no deɛ moanhwɛ yie a, sɛdeɛ mpasua ahodoɔ so yɛ a wɔn si ɔmanfoɔ anan mu no, sɛdeɛ ɔhyew bɔ si ba wɔn soɔ no, sɛ wɔn tenatena ase yɛ sɛ nyɛ hwee nyɛ hwee, wɔanhwɛ a na wɔn mpena ba de wɔn kyɛ adi agorɔ. Ne saa yɛ nti no, wɔn nka sɛ bia mehu yɛ anka wɔyɛ no prɛko sɛ bɛyɛ ɔkyena bi no Ghanafoɔ bɛhu sampa asɛm yi wɔn kora hu kan. Ɛno na ɔde ato dwa. Na ne nsɛm a ɔde ama nsɛmtwerɛfoɔ kyerɛ sɛ yɛnte ɔmampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ase wɔ nneɛma bi mu kyerɛ sɛ wɔno na ɔman yi tumi no ma no kwan sɛ wɔtumi bɔ obi din na wɔtumi yi saa nipa no nso adi de firi hɔnom. Sɛ me Kwabena Kɛse a mete ɔmampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo bɔ me din sɛ menkɔyɛ adwuma bi a, wɔno akora wɔ tumi sɛ wɔsan bɔ me din sɛ Kwabena adwuma no wontumi nyɛ enti gyae yɔ. Ɔmampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo berɛ a dɔm kɛse no afam wɔn kaa saa nsɛm no wieɛ no, wama wɔn berɛ sɛ sɛdeɛ IMF nkɔmmɔdie no rekɔ soɔ no, sɛ ɔka sɛ papa no ntena nkyɛn seesei ano a, ɛnyɛ adeɛ sɛ bɛboa. Ne saa yɛ nti wɔma Ghana berɛ sɛ yɛntwɛn kɔsi saa berɛ no. Ɛno na Andy Appiah Kubi de nsɛm ato dwa afa ho. Me as a person deɛ mente aseɛ, but I'm part of group decision nti bɛfa no saa, nti yɛbɛfa no saa. Nim sɛ group action deɛ supersede personal action, nti on that case no, let me explain. Bere a yɛyɛ press conference no, na yɛyɛ 95 MPs na sign onto the agenda. Of course, wontumi nya all 95 of them showing presence ɛberɛ a yɛne press ne interaction. Nti a group bi a ɛyɛ representative of a larger group of 95 MPs na mo ho yɛ. Na yɛyɛ press conference ni wie na sɛm a yɛka ngyina yi si the whole caucus subsequently ɛbɛ adopt saa position. Nti the whole caucus no a yɛ 137 ɛsɛ deɛ yɛn nuanom yɛ yɛ ɔmo yɛ a ɛno nti ɛkɔbaa sɛ negotiation no from there na ɛyɛ caucus no nyinaa ɛna ɛsɛ ɛne president hyia. Nti saa time no deɛ na caucus leader no ɛyɛ Osei Mensah, ɔno no ɔrepresent yɛn nyinaa ɛyɛ advocacy no wɔ hɔ. Nti president nso so deɛ obi kaeɛ no sɛ yɛnyɛ IMF no deɛ no wie na yɛnyɛ budget no appropriation no wie. Nti me understand anaa yɛn understand sɛ president postpone implementation kɔ n'anim. Nti give and take before Christmas necessary. sɛ papa no ɛreba. Enti yɛn nso so as a group caucus no nyinaa, nyɛ nnipa ebi yɛgye tom sɛ yɛntwɛn na yɛkɔdu ɛde appropriation time no na papa no de ne soma to ɔde ne biribi ato fam. Wonim sɛ Ghanafoɔ sɛnea ɛteɛ no, ɔpanin kasa a ano yie. Ɛno nti sɛ yɛkasa yɛntie deɛ panin no ka no akyinkyinkyini a gyina hɔ a mo Ghanafoɔ yi ahwɛ a mbika mo aka sɛ yɛmmu ɔpanin no. Nti yɛyɛ adwene sɛ yɛnyɛ ɔpanin asɛm ntom na yɛma no benefit of the doubt, ɔno ankasa nhwɛ tam a mmerɛ no so a ɔbɛma panin no asi fam ne deɛ ɔka no ho. Nti yɛma no benefit of the doubt. Nkyerɛ sɛ asɛm no ɛkaeɛ no yɛsa kɔ back no. In fact, me koraa deɛ na mede ka benefit of the doubt ɛnyɛ necessary. Sɛnea meka kyerɛ no, group no bɛ take saa decision. Nti saa bere deɛ yɛkae decision time, wokɔ wokɔgye adeɛ afiri papa, wokɔyɛ papa sɛ adeɛ no bɛma wo, mmom ma menwura dɛm mmra. Ntumi nka sɛ ɔma papa nkɔ dɛm. Ɛyɛ adeɛ bi a ayɛ te sɛ wodware akwadaa na akwadaa no ɛho nsuo no ayɛ fi na woto ahwɛ a bɛhwie akwadaa no ne fi no nyinaa ato ato. Ɛno nti ɛsɛ yɛ no sɛ kɛfo sɛ nea ɛhwehwɛ deɛ ɛbɛyɛ a ɛmfa yɛ ne foforɔ biara ma na ɛmfa ɔhaw biara ma yɛ so as government, as party and as caucus. Papa no kasa ɛhwɛ deɛ ɛbɛsi on the day no. Ɛyɛ those circumstances bɛka sɛ yɛpii akyi asɛm a ɛkae no yɛ yɛsa fa no back no, but ɛdi pɛ implementation ɛno na yɛyɛ firi sɛ general caucus no se yɛmpere so ma no ndi pɛ implementation no kɔsi appropriation no, yɛma no saa benefit of the doubt. Ɛnyɛ nokorɛ da sɛ yɛsa yɛsa akyi yɛbɛkɔ yɛ. Ɛne yɛ a ɛtwa gu yɛ yɛ mmarahyɛbadwane de ma adehyɛ yɛ wɔ Asante Akyem North, Honourable Andy Appiah Kubi. Ahohiahia berɛ mu ɛna Ghanafoɔ yɛn nyinaa yɛdi adanseɛ sɛ yɛwɔ mu sikasɛm ho akɔ atwe de ama yɛn, yɛpa yɛn ho a yɛn ho yɛasene mu. Ɛno nti aka ho bi ama Ghana mampanyin Nana Addo Dankwa Akufo Addo wɔne economic management team no wɔnom atu amirika de yɛn adesradeɛ akɔ akɔto IMF anim sɛ wɔmmra yɛn sraban berɛ a yɛwɔ mu yi, yɛn sikasɛm no esisi so na yɛto yɛn ni a wɔnom ne yɛn kɔtɔ wɔnom anim. Nti no wɔnom abɔ yɛn ano ho ba sɛ nka wɔn bɛma yɛ sika $3 billion na yɛatumi de ahyɛ yɛn sika no ama sidi no a saa berɛ yɛka sɛ ne kɔtɔdwa mu nyinaa hodwohodwo na wɔntumi nyinaa wɔ amansa sika no, wɔno nso atumi agyina ne nan so pinti ama ahotɔ aba Ghanafoɔ asetena mu. Na nsɛm a ɛkɔ so yi asɛ nnipa bi keka sɛ ɛyɛ akyɛ na ɛno ɛna ɛyɛ Maame Mona Quartey, wɔno yɛ kane soafoɔ yi a na kyerɛ sɛ ɔno ɛyɛ abɛdeɛtire ɛde ma sikasɛm so asoɛyɛ no, wabɔ abɔnten de ato dwa sɛ twɛn a yɛtwɛn no nyinaa no, Ghanafoɔ yɛn nso yɛ adwi mu na sika no deɛ sɛ saa berɛ yi adeɛ nyɛ adeɛ ba seesei, gye sɛ afe a di yɛn anim no mu ɛna ebia Nyame bɛyɛ adom ama yɛn nsa ka. Na wɔse ne nhwehwɛmu kakra yi a wɔyɛ no aba abɛda adi sɛ mpanyinfoɔ ahodoɔ yi a wɔnom ɛda ɛyɛ economic management team n'ano no, wɔnom ɛde atorɔsɛm bi ahyehyɛ nhyehyɛeɛ ahodoɔ yi a wɔne IMF kɔɔyɛ no. Ɛno aka ho bi ama mpanyinfoɔ a wɔn so ɛwɔ IMF no wɔnom ahu akyire ne nyinaa ka ho bi ɛna saa nneɛma wɔesie nyinaa no ɛrekɔ so a sika no anya maayɛ. Na wɔde ato dwa sɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo ne ho ayɛ ne nwanwa paa, panyinfoɔ a wɔde wɔn asisi ano sɛ wɔn ni wɔn anim na kɔsra adeɛ wɔn nso wɔn retwa ntoro a nkadeɛ na wɔsɛ wɔyɛ wɔn da so ate akonnwa so yɛkɛka a wɔsɛ ma yɛn nka no ti no. Wɔse Ghanafoɔ yɛnto yɛ adwene mu na IMF foɔ sika no deɛ ɛbɛba ne mmom ɛbɛkyɛ kakra. Yɛnkɔtie ne nsɛm no bi. You go to the president with very valid points because you are concerned about the future of your party. Your party's future goes beyond his presidency. You are concerned about the economy. You are concerned about your people. And yet, when he asks you to stand down and wait for an action that will take place either right after budget or after an IMF deal is concluded. And from what we are seeing, it is possible there won't be an IMF deal until early next year. So, which timeline is it that you're going with? And that surprises me, talking about surprises. So, I think that the MPs went to meet the president and something radically changed, which put down even their own conviction. Because when they were going, they gave us the impression that They were convinced. So what changed? Clearly, signals had to be sent to the market and to the people. You went, and now those signals are not being sent. There has to be a change of the economic team. This team is no longer credible. This is a team that has lied not only to the people of Ghana outside your party, but they've also lied to you. And the IMF has found them out. The numbers they gave, the macroeconomic numbers they gave, were not correct. You have found that out. I am also surprised that as president, when you now find out that others, external partners, have found that your numbers are not correct and credibility issues have come, you will still want to keep the manager of the economy who created the situation at post to continue the negotiations with the IMF who have found him out. Clearly, they have no respect In for fact, him. part of Kane fotosanfoɔ abɛde akyerɛ de ma ɔman yi, Maame Mona Quartey, ɛna wɔn nso de nsɛm wesei ɛto dwa yi. Abusua, owura bi a yɛfrɛ no sɛ Joseph Tɛtɛ, wɔyɛ obi a ɛnwo ho bra ana wɔbɔ ɛnwo yi a yɛde no anuane yɛ kra nneɛma firi amanɔne ba na agya ɔmo nso abɛyɛ na Ghanafoɔ anya bi ɛde adi yɛn dwuma wɔ yɛn fie ahodoɔ ne yɛn nnwuma ahodoɔ mu. Wɔn na wɔkyerɛ sɛ baabi adu no deɛ, adeɛ no ayɛ dene, nti ɔmampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo, Mr President, do something before it's too late. Ne nyinaa kyerɛ sɛ ɛnɛ ansa koraa na wobɛtumi ayɛ ngo koraa wobɛnya atere baako no, sɛdeɛ dɔla no ne sidi no si kɔ no, nneɛma ha papapapapapapa, nneɛma nansa na ɛbɛfiri amanɔne koraa bɛbɛduru ɔman mu, bɛkɔ akɔ yie na wo nso de akɔ wakakye hɔnom akɔ daadaa so ama Ghanafoɔ no, ɛkwan no wa, ɛna dɔla no nso so ne sidi no ne ntam kwan no wa, nti adwuma no a ɔmoyɛ no asɛ deɛ sɛdeɛ ɔmo da sɔre asɛ deɛ ɔmo hohoro ɔmo anim akɔ soro sei. Ɛba ne saa nso ɛnyɛ fan. Ewiase obiara nso da sɔre a wɔhohoro n'anim ba fam, nti ɔmo srɛ mampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo sɛ adeɛ no deɛ ɛkeka kɔ no ɛyɛ adeɛ sɛ hadwe papapapapapapa, nti wɔhwɛ na wɔnyɛ biribi ɛmfamfa ho. Dɔla no a yɛde ɛkɔ kra nɔɔma no, yɛsan de dɔla ɛna san yɛ du, nti sɛ ɛnɔɔma no sɛ mema kɔtɔ me $50 1 gallon na mede dɔla ɛsan yɛ duty na mede ba a, sɛ na amanfo ne yɛsesa no 8 cedis kɔɔ 10 cedis, sese 15 cedis, eti 15 cedis no, ɛno na wode bɔ $50 one carton, 1 gallon no a yɛfrɛ no Kufuor gallon no. $50 no ne yɛsesa no 8 cedis, ana ɛkɔɔ soro kɔ ekodu 10 cedis, eti edu 10 cedis no, yɛnim sɛ ɛgyina. Afei deɛ, ɛboɔ no koraa na ɛkɔ soro kɔ ɛkɔ $15, 15 cedis for $1, eti akɔ 15 cedis $1, ɛna anwa no nso so 1 gallon no yɛ $50 ɛwɔ aburokyire a, eti wode bɛgye sɛ eti yɛyɛ de dɔla no ɛna ɛka so, eti obi ebi ɔbɛyɛ adwuma a ɔde bɛ ɔbɛbɔ ka, obi ayɛ adwuma nso obenya mfasoɔ, eti sɛ dɔla no ɛɛkɔ soro na aban no sɛbi wɔntumi anyɛ ho biribi deɛ a, ɛnneɛma nso boɔ bɛkɔ soro wɔ abɔnten. Eti nye sɛ yɛdifoɔ no ahyɛ da ana ɔmo ɛtoto anwa buom sɛ Ghanafoɔ ho nkyerɛw, ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Ɛboɔ no a nipa no kɔtɔ no, ɛna ɔno nso so de bi to so na ɔno nso so atɔn, ɛna afei nso ɔhwɛ dɔla ɛboɔ no, ɔde kyɛke dɔla rate no ɛkɔ no, ɔno nso kɔ n'anim. Sɛ wankɔ n'anim deɛ a, ɔbɛpɛ bosea wɔ bank na ɔde asɔ ne sika so na ɔde akɔtua buroni ne ka. Ɔma no nso bebree koraa, mmorɔfo no ɛde nɔɔma brɛ yi, ɔmo de gu bonded warehouse, eti okoyi ebi yɛ de dɔla ayɛ duty ama na tɔn na wɔkɔtua buroni ne ka wɔ aburokyire a, dɔla a na ɔde kɔ akɔtua buroni ne ka. Cedis no a wɔtɔn no, ɛnyɛ cedis na ɔde kɔtua buroni ne ka, ɛyɛ dɔla, eti otu ohu dɔla no rate ɛwɔ abɔnten. Owura Joseph Tɛtɛ, ɔyɛ odwadini, ɔno nso nteɛ mu a ɔde ma nsɛmtwerɛfoɔ ɛno no. Ɛntiamokuro yi na Owura Eric Kwaku Boateng, wɔyɛ national president de ma Automobile Dealers Association of Ghana, wɔnom a wɔnom di kaa ho adwadie yi, wɔnom nso aba abɔnten na wɔn kyerɛ sɛ wiase wɔwei no, sɛdeɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo wɔtena se ama yɛwura Ken Ofori-Atta wɔde ne sika adwa nanka no, wɔnom deɛ ɔmo ntena se ma aban no mfa wɔn sika nwa nanka no ti no, wɔnom ɛreka kyerɛ aban no sɛ wɔanhwɛ na wɔansɔresɔre na wɔantumi asiesie nneɛma ama nneɛma nyinagyina ne nan so a, Nyame yɛ adom a, November bosome a yɛba bɛsim yi ne da ɛtɔ so 19 no, demonstration wɔde ne manfoɔ nyinaa de bɛhyehyɛ soɔ. Nti no wɔanam so asrɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ sɛ da no duru hɔ a, wɔntaa wɔ akyi sɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa no nneɛma bɛkɔ yie de ama yɛn. Yɛ kuro kakraa bi a ɛwɔ Africa ha no, wobɛba aseɛ baabi, Ghana hyɛ wɔte sɛ kuro bi ase, nanso wokɔ Cote d'Ivoire, cars bo ɛfo, duty nsɛm ɛda fam. The same thing, wode kɔ Nigeria, wode kɔ Benin, wode kɔ Togo, ahɛ yɛbɛɛ po n'ano nyinaa, obiara kurom kaa bɔ ɔfo na ɔfa bɛɛ Ghana ekuro yi ase kaa bɔ dendendene kɔwie sɛ yɛde kɔ duties no ne bɔ dene to the sense that wosi kaa no koraa mpo no a, aka ne tɔn no akɔ akɔyɛ asɛm. Ɛno nti sɛ Ghanafoɔ akasa sɛ mampanyin pa. Yehowa Ken Ofori-Atta mfiri hɔ na sɛ yɛ mampanyin ɔno nso ayɛ din rehwɛ sɛ ɔno se 2 weeks a, yɛn nso so yɛreka kyerɛ mampanyin sɛ yɛn deɛ ne 2 weeks no a waka no emu wa dodo because ɔde akɔhyɛ IMF na sɛ IMF yɛ kɔdu 2 weeks na sɛ end of the day no Ken Ofori-Atta nwie process a ɔpɛ sɛ abɛka kyerɛ yɛn sɛ yɛnsan twɛn bio another week ana yɛmpene nnɛ mpene ɔkyena. Ɛno nti ɛnnɛ yɛka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ Nyame yɛ adom a, on the 19th of November, automobile dealers, car dealers a wɔn Ghana fɛ ne nyinaa ɛne wo a wodi dwa, wodi dollar, wokɔtɔ dollar ɛde kɔ kwan so kakra nneɛma de ba, ɛne wo a wotɔ tomatoes wɔ dwam, wo a wofo trɔtrɔ, youth no so nsɔre because ɔmo papa nom ntumi nhwɛ ɔmo for three times the meal. Ɔmo nyinaa didi once a day. Ɛne nti ɔmo nyinaa nsɔre ma ɔmo papa nom. Nti that day no yɛde show that spot anapa 8 o'clock, yɛde yɛ demonstration etia yɛ man panyin, His Excellency Nana Addo, sɛ Ken Ofori-Atta nyɛ ne pɛ so ɛna ɔbɛtena akonnwa no so. Ɛyɛ ɔno na ɔpa wɔn so ɔbɛtena akonnwa no so. Nti ɛyɛ demonstration sɛ ne mma ɛkɔm die Ken Ofori-Atta kum Ghana, Ken Ofori-Atta gu Ghana ndwuma. Ɛne nti yɛ asɛm nyinaa no sɛ NPP bɛyɛ NPP no, Papa Kufuor ɛna ɔma NPP bɛyɛ NPP. Ne nyinaa no sɛ ne focus ɔma ma dedi ɛma no woso wɔ Ghana ha, ɛma Ghana dedifoɔ nyinaa ntoma pa ɛpa ɛde bi ɛma obiara no nkwa mu yɛ dɛ. Ɛne nti na sɛ wode twa woyɛ analysis a, about 80% of Ghana dedifoɔ, a lot of them are ɔmo yɛ NPP foɔ. Ɛnyɛ NPP na ɛyɛ akɔnɔ bi to the sense that NPP ne na esi soro bi bɛtɔ fam a Ghanafoɔ dedifoɔ kɔ do. Ɛyɛ mampanyin Kufuor, yɛwura Lankyɛmankyɛn, yɛwura Baawere Ghanafoɔ ɛtena ase na ɛde hyɛ NPP foɔ. If currently NPP bi kasa, wohwɛ ne nimdeɛ wɔ ne tiri mu a ɛdɔ na yɛ dɛn na yɛwura Nana wɔkɔkɔfa Ken Ofori-Atta sɛ ɔbɛkum Ghana. Abusua panyin a yɛte ne nkyɛn wɔ no ɛna ɛyɛ national president de ma Automobile Dealers Association of Ghana, yɛwura Eric Kwaku Boateng ne deɛ ne yɛtie yie. Yɛnkɔ yɛnim wɔ nsɛm foforɔ mu ɛ. Abusua, ɛyɛ biribi na yɛde anim koraa sɛ agya yɛne a yɛde dɔla no ɛyɛ adwuma no ara na bi a dɔla no ntomu no ako atia yɛn na tawa so ne tie yɛn anɔpa yi. Yɛda sɔre yɛ a, ɔman mu akɔwensafoɔ nkabom koo so na ɛresuo yi. Ɔmo kyerɛ sɛ kane ne sɛ wofa 5 cedis a, wotumi bo kama paa. Baabi a kyerɛ dɛ ɔmo atum 15 cedis ah, na ne ɛbɛɛdɛ koraa yɛ sɛn na 5 cedis koraa no a, ɛno koraa na ɔde boro no yɛbrɛ koraa ansa ne yɛnya bɛwi a kyerɛ de 15 cedis. Nti ɔmo pɛ sɛ ɔmo busa aban no sɛ aban no ɔmo pɛ sɛ ɔmo gyae nsa no nom a, aban no nka because ɔmo nya ɔmo adwene sɛ nsa no so ɔmo bɛgyae. Ewiase obiara wɔ de ɔyɛ a ɛma ne ho tɔ noɔ. Ɔho ɔmo nso fans no ɔmo nso ku ɔmo adwɔn no yɛwɔ ku hwan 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 association, hwan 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 association. Ɔmo deɛ ɔmo se akɔwensafoɔ association wa a wopɛ biara bra bɛdwɔn na wo mampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo wotu ɔman mu ne yɛate akɔwensafoɔ association na wo mmoa yɛ meyɛ nom nsa a, na nea wopɛ sɛ wokyerɛ sesan ɔho wama dɔla no ayɛ biribi biribi a ɛwɔ hɔ ɛna sidi no nso so ayɛ no nwɔntanworan wɔn wokɛse ani a ɛnyɛ yie kyɛ sɛ na ɔmo fa ɔmo ho adwene. Ɔmo ho adwene ɔmo fa nyinaa kyerɛ sɛ wɔahwɛ nsa no korɔ ɔmo anom na mmom aban ne nhyɛ no so sɛ wɔn na aban no mmu wɔn yɛ a, aban no ama sidi ne dɔla n'ahoɔden no ɛnyɛ pɛ no a wɔn pɛ sɛ ɔmo gya nsa nom no. Aban no ntie nkra edidi soɔ yi. Edi kan, ebegu amanfoɔ adwuma sɛ ɔmo gya nsa wiɛ one day kura na amanfoɔ adwuma begu. Ɛtɔ so biem nso so no sɛ wonam hɔ sɛ yabɔ nsa, obi na nsa atwa ne picture sei no, saa picture no nyinaa yɛnhunu biem. Ɛmmoa ɔn ɛmmoa sɛ wo nana hu nsɛntwerɛni a ne card na ɛsɛn ne kɔn mu yi na wohyɛ kɔwensani a ɛde na ade bɛhu noɔ. Ne nyinaa no yɛ sidi ne dɔla no a nti aban no nyɛ fast paa. Yɛ sɛ sɛdeɛ ɔmo si ɛwe nsa wɔ ɔman yi mu no, ɔmo wi sɛ ɔmo wi deɛ animonyam paa. Nti aban no pɛ sɛ ɔmo wi ne bebree deɛ a, ɛne wɔhwɛ na sika no wɔnyɛ ho biribi. Nyɛ saa deɛ, ɔmo gya nsa weɛ. Na president de ma wɔne a wɔnom nsa nkabom kuo yi ɛyɛ owura Dry Bone na wode tie n'asɛm ɔka yɛ. Nokware deɛ, gya deɛ yɛbɛgyae. Yɛ gya soso a, ɔman no bɛdane abutu. Ɔman no bɛbɔ ka. Before ɔmanpanyin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo bɛdi ɔmanpanyin, na ɔsa yɛ kurom because obi a wakese glass bɛyɛ default member of the association. Inaugural speech mpo no, ɔkan esi so dua sɛ ɛnka no no na ɔyɛ dɛn na ɔtwa bi, but sɛsi a wagyae. Na wagyae wahu mfaso a ɛwɔ mu nti no, nso ɛɛ nka bɛyɛ a wokora mpo wobɛsi apetition factory ama yɛ yɛtumi export yɛn nsa akɔ amanɔne ama aburokyerefo so yɛ bi ayɛ dɛn atwa bi ahu sɛ Ghana yɛso yɛ wɔn nsa pa akreti adwuma. Bɛn na esi ho kwan sɛ aban no bɛboa ma yɛahyɛ mu kena na yɛtumi acreate employment agye bi akɔ amanɔne na aburokyerefo so ahu sɛ Ghana yɛ so yɛ wɔn nsa pa kakra a yɛbɛwe ate ade ne yɛde short so so a yɛasan tum tuma na yɛtu unemployment rate ɛbɛ increase ɔman yi no. Ɛnyɛ ade ketewa. Accra Brewery, over 4,000 workers na egu hɔ, yɛbɛ yɛbɛ lay wɔn off. Adonko Bitters, yɛbɛ lay wɔn off. Happy Man, eh, Obibini ne eh, yɛfrɛ no sɛ Dadeɛ Bitters nyinaa, yɛbɛ lay wɔn off. Na hwɛ unemployment rate a ɛbɛ create wɔ ɔman no mu. Nsa kakra a yɛreda create employment ama ɔman no, seesei adwendwen nti, bebree no commit suicide, me nua. Nneɛma bo ayɛ den ara ma nsa nso bo ayɛ den. Seesei nketenkete ko ara na ekum nkurɔfo. First, wokita 5 cedis a wotumi nom five tot. Me nua ba, seesei wokita 5 cedis a endu one and half tot. Woyɛ dɛn ara didi, woyɛ dɛn aka bi akyerɛ w'asew. Obi obi gyigye woyɛ dɛn aka w'adwene akyerɛ no. Nea ɛresi wɔ ɔman no mu no, me mepɛ ɔmanpanyin Akufo Addo asɛm because ɔyɛ ɔmanpanyin, first ɔmanpanyin a wakasa apɛtɛkyi deɛ ɛyɛ, na mmom ɔno mpo deɛ wagyaa no but ɔbɛsi factory. Ɔmanpanyin biara nhyɛ bɔ sɛ ɔbɛsi apɛtɛkyi factory apart from Akufo Addo but mennim sɛ sɛ ɛwɔ n'adwene ne sɛ ebia yɛnom nsa a yɛnom yɛn adwene o, ɛnti na ɔkaa no saa o because me nuaba wanhwɛ yie a number of rejected ballot papers 2024 Ghana bɛbɔ ka rough. Because rejected ballot no nyinaa yɛ yɛ dea because ne members yɛ wɔ 10.6 million members, wɔn nyinaa nso yɛ yɛsi yɛ bɛ nom nsa to ase aba a, hwɛ number of rejected ballot papers a ɔman no bɛkan. Abusua, ewiase obiara wɔ deɛ ha no. Menim sɛ Facebook nsamanfoɔ gyina so a wɔn sere paa. Obiara wɔ deɛ ha no. Akɔwesafoɔ Nkabom Kuo, wɔn president yɛ Owura Moses, na dodoɔ no ara frɛ no Dry Bone, nnompe a ɛho akokwa, n'asɛm a ɔde ma nsɛmtwerɛfoɔ no no. Onom nsa a ɔse dompe no ɛho akokwa ɛbɛnya nkwa. Ɔno na ɛka o. Yɛnim so yɛse yɛnye nni saa. Abusuafoɔ wɔ so gu so a wotie anɔpa nonsia kaseɛbɔ ɛwɔ Sompa 93.1 Kumasi, Sompa 98.9 Sunyani Ɔlekɔdo ɛwɔ mpɔtam hɔ. Na yɛnte nsi nwomasua mu. Most Reverend Professor Emmanuel Kwaku Asante, kane no ɔyɛ Bishop de ma Methodist asafo no, wɔde ato dwa wɔ afutuo kwan so sɛ wɔnom a wɔnom asua adeɛ wɔ ntoasoɔ sukuu no, wɔnom mmɔ mmɔden nyere wɔn ho na wɔn nya ahohyɛsoɔ na wɔnom nya nwetaasoɔ sɛ ɛbɛyɛ a wɔn nso wɔn bɛfa saa akwanya no so anya mfasoɔ wɔ Free Senior High School no so. Wɔde nsɛm a ɛsɛ nyinaa to dwa wɔ aberɛ a na Osei Tutu Senior High School wɔnom 83rd anniversary a wɔn bɛdie no ɛho ntoma pa ɛkɔɔ so nam soɔ nti no, wɔde n'animuonyam kɔtaa dwumadie no akyi a wɔde nsɛm sei too dwa. Adeɛ a yɛfrɛ sɛ akwanya anaa yɛka no sɛ opportunity na ɔde sua adeɛ. Yɛn yɛ time no, nyɛ obiara na na ɔwie school a ɔtumi kɔ secondary school. Wo parents koraa ntumi mfa wo nkɔ. Nti sɛ ɛnnɛ Ghana ban ahyehyɛ sɛ obiara a ɔbɛwie no yɛma no nkɔ senior secondary school na woanya opportunity na woaba a, wohia discipline a wode bɛyere wo ho asua wo daakye nti. Ɛsiane sɛ discipline nni biribi mu a, biribiara nni hɔ a woyɛ a ɛbɛyɛ yie. W'adesua, woamfa nsiyɛ amfa ansua a, wonnuru baabiara. Ɛno nti na ne yɛka kyerɛ mmɔfra no, yɛafa saa theme no sɛ ɛhia. Ɛno ne panacea. Ɛno ne nea yɛbɛtumi de abɔ kwan ama mpuntuo ne nkɔsoɔ aba mmɔfra no mu. Sɛ nkwadaa bebree ba bɛhyia ase yi a, akwadaa baako pɛ bɛtumi de n'ano asɛe nkwadaa no nyinaa na n'adwene yɛn sɛ ɔyɛ sei a, wɔn na ɔyɛ guard. Ba nea yɛka kyerɛ wɔn sɛ saa nniɛden no, wɔn mfa nsua ade. Most Reverend Emmanuel Kwaku Asante n'ano de sɛm esi yapɛ ɛna titirani yi a wɔn nso bɛtena dwom adwumadie no, Lawyer Dr. William Kisi, ɛde kakra toa so. Ne yɛkɔɔ sukuu no a, na obi wie sukuu a, ntete a ɔwɔ no tumi sɛ ɔwɔ suro bi wɔ ne mu, ɔwɔ dɔ bi wɔ ne mu ma man no. But ɛnnɛ me ne wo di ho adanseɛ sɛ saa adeɛ no nyinaa nni hɔ bio. Na yɛbisa ho sɛ deɛn na ɛma no baeɛ? Ɛyɛ nteteɛ a yɛde ma nkwadaa no wɔ sukuu ansa na wɔanyini. Enti nhwehwɛmu akyerɛ sɛ nneɛma no a na anka ɛyɛ values a ɛtete nnipa akoma no ma no dɔ ne man no a yɛyi afiri educational curriculum no, ɛno na ɛcreate saa problem no. Enti sɛ yɛamfa ahopopoɔ ankɔ ansa ankɔfa ne yɛgyae ne yɛkɔ so yɛ deɛ yɛyɛ a, very shortly no yɛbɛnya society a wahwe a woto dɛm no obi ato kan wakɔ sukuu ɛpɔn ne ho deɛ, nanso na atete kan gyina no sɛ fa speaker wode dwumadie hyɛ ne nsa a nso ɔbɛyɛ ama sɛ ɔman no anim ne bɔtɔm ne ne mma na ɔdwene ho. Ɛyɛ saa nti te sɛ neɛ galamsey yɛka ho asɛm ntɔkwa river bodies asɛe. Nti ka yɛwɔ conscience paa sɛ people. Abusuafoɔ titenani yi a wɔkɔhwɛ ma dwumadie no kɔɔ soɔ, Lawyer Doctor Kusi Williams, ne deɛ no nso asii apɛ ɛna mpanyin se mekɔ bi manka bi deɛ yɛ musuo yɛntaa nsosɔ soɔ nti no ɛnam so ma Doctor Asare Yeboah, head teacher yi a wɔno so wɔ sukuu mu hɔ, wɔno so ka kakra. Ɛnnɛ dwumadi no koraa no agye me efisɛ wohwɛ mmerɛ mmerɛ tiawa pɛ na yɛde hyehyɛɛ saa nneɛma nanso na Nyame nsa wɔ mu nti biribiara no yɛɛ kama. Deɛ yɛreka ara ne sɛ me ne me board, me ne me management, me ne me staff, me ne m'asukuufoɔ yɛda obi biara ase. Na deɛ ɛwɔ yɛn anim no na ɛdɔɔso. Yɛreda ase na yɛresrɛ. Wohwɛ deɛ yɛyɛ, wokɔ hɔ obi kɔhwɛ enti wɔayi agu clinic awie. Clinic no nyɛ sɛ dan no na ɛyɛ wɔn fɛ sɛ wɔasie, ɛwɔ sɛ clinic no tumi yɛ adwuma. Yɛto yɛn nsa frɛ obi a ɔfaa ɔsɛe tutu biara sɛ wo nso bra na bɛyi bi ma na yɛntumi mma sukuu no nkɔ nkan. Sukuu no hia nneɛma bebree. Ɛnnɛ aban reyɛ nneɛma ahodoɔ bebree. Nanso no, sɛ ɛnyɛ sukuu yi a, nka nnɛ baabi a woaduru no, sɛbe nka wonnuru. Enti mefa saa akwanya yi so ahobrɛaseɛ mu ato me nsa afrɛ old student biara, wowie ha biara, Head teacher yi a wɔno wɔ Abrempɔn Doctor Asare Yeboah na yɛkɔe kɔtie no yi. Abusua no korakora mu no Yewura Joseph Opoku Siaw, wɔno nso yɛ National President de ma Osei Tutu Student Association no, wɔno nso de feaa bi foa so. Wɔfaa Abrempɔn a ɛyɛ Osei Tutu Old Students Asso Osei Tutu Sukuu mu nyinaa no, deɛ mesrɛ ara ne sɛ, wo a wobɛte yɛn nka wɔ radio so no, Yɛaka yɛn ho abom na ɛyɛ sɛ yɛhwɛ sɛ yɛ sukuu no a yɛn yɛbaa mu mfe no, yɛbɛma sukuu no. Ɛbɛyɛ dɛn na ɛbɛgyina ne nan so? Ntumi nkura sukuu no. Nti all students, obi a ɔfaa mu ha biara no, wo kakrawa bi a wobɛtumi de aboa biara no, yɛde boa a, yɛnim sɛ ɛbɛma yɛn sukuu no atumi apagya. Kyerɛ sɛ wɔatumi asi clinic a, kyerɛ sɛ agye yɛn nsam. Old Students Association no ankasa so resan gyina hɔ no nso so, yɛse yɛsi bungalow a ɛyɛ two separate bungalows. a yɛhwɛ sɛ yɛtumi wie a, yɛn nso so yɛde bɛma yɛn akyerɛkyerɛfoɔ. Yɛyɛ nneɛma bebree wɔ sukuu ha sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛma sukuu no atumi agyina na aban ho ahenhan no na headmasterfoɔ a wɔwɔ mu no nso so ho atɔ wɔn ne tikyafoɔ no. Yɛsrɛ yɛn nuanom a mo nso mofaa mu yi reyɛ nti yɛaduru yɛn Osei Tutu nyinaa deɛ yɛsrɛ mo ara ne sɛ bea no ɛsɛ sukuu no yɛ Abusuafoɔ nne a yɛtee yei yɛ Yewura Joseph Opoku, ɔno yɛ National President de ma ɛyɛ OT Student Association no, ne deɛ nie. Anɔpa nonsia bere mu kaseɛ na ɛgu so a yɛde ma wɔ Sompa 93.1 FM, Sompa 98.9. Yɛn nuanom centers bebree taa yɛn akyi a wɔde nsɛm no ma adehyeɛ yi a ɛredi akɔneaba anɔpa yi. Yɛdane yɛn ho kakraa bi na yɛaba. Yɛba a, agodie mu nsɛm, yɛbɛhyɛ aseɛ wɔ efie deɛ no, efie ne fie, mpanin sɛ yɛbɔ dam a yɛbɔ firi fie nti yɛbɛhyɛ aseɛ wɔ afiri sɛ no akyi ne apɛ bɔ mu kwan bi akɔpie mu wɔ nkɔɔfoɔ ama so, nsɛm a ɛkɔ so wɔ agokansie mu wɔ EPL no, Spanish La Liga no mu, French Ligue 1, German Bundesliga, Italian Serie A no mu, ɛna afei nso Almighty EPL no mu, na yɛde deɛ aka nyinaa, results no na Chelsea yee Todd Boehly bɛku nipa oo, wɔne Graham Potter yɛba seesei a. Yaba oo yaba sompa sompa. Abusuafoɔ yɛma mo akwaaba bi afei yɛnhwɛ agodie mu nsɛm sɛdeɛ ɛsi kɔeɛ na sɛdeɛ Kwabena si kaeɛ no yɛbɔ dam a yɛbɔ dam firifiri ɛno nti no yɛnkɔ Ghana Premier League na yɛnhwɛ naawɔtwe awie sɛdeɛ nneɛma si kɔeɛ ɛnora da Accra Hearts of Oak never said that until the bones are rotten phobia Wɔnom akyi bibia ne Gold Stars atwa wɔnom mpreka mienu ma wɔnom atumi te mu baako wɔ hɔ. Ɛnnɛ sei na ɛbɛkɔ so. Bechem United wɔnom ne Kotoku Royals de bɛbɔ ani. Afei nso Atɛmman ne Karela nso de bɛsi ani yɛnnya asɛm ketewa nnɔnmiɛnsa berɛ mu. Legon Cities nso ne Berekum Chelsea wɔnom de bɛfee so. Medeama ne Aduana Stars nso na ɛde bɛhyehyɛ soɔ. Dreams FC nnɔnmiɛnsa pɛpɛɛpɛ nso no na wɔnom nso ne Accra Hearts of Oak anaasɛ Accra Lions abusuafoɔ, ɛyɛ Dreams FC, wɔnom ne Accra Lions nso na ɛde bɛboa no, Nyame yɛ adom a wɔkyena da no, sei na ɛbɛsi akɔ so nnɔnmiɛnsa berɛ mu, na kyerɛ sɛ akansie mmienu wei ɛrekɔ so, Samatex ne Accra Great Olympics, berɛ korɔ no ara na Tamale City, wɔnom nso ne Real Tamale nso de hyehyɛ so, na nnɔnsia berɛ mu King Faisal. Alhaji Grusah mmeranteɛ no, wɔnom ne Kumasi Asante Kɔtɔkɔ, Korɔbea Mɛtɛma, Wokum apem apem bɛba, wɔnom nso de bɛbɔ ani wɔ aberɛ a nonsia bɔ nso wɔ hɔ. Afei yɛntwa bosompo na yɛmfa yɛn ani nkyerɛ mu wɔ English Premier League. Ɛno ada England na ɛnyɛ asɛm ketewa na wɔnom hyɛ aseɛ wɔ aberɛ a ɛyɛ n'ano no Leicester City wɔnom tumi kye ɛyɛ Manchester City nso tumi bɔeɛ na wie akyire no na Man U anaa Man City wɔnom atumi ahyɛ baako ama Leicester wɔnom antumi ansi mu adabraka. Bournemouth nso ne Tottenham Hotspur na ɛde bɔ ani. Tottenham hyɛɛ ka mmiɛnsa, Bournemouth ati mmienu, Brentford 1, afei ɛyɛ Wolverhampton Wanderers nso hyɛ 1 wɔ hɔ. Brighton 4, ɛno ada no yɛ awerɛhosɛm papapapapapapa. Ei! Ɛdeɛn nsɛm na na ɛkɔ so Chelsea, The Blues, wɔnom na wɔn ahwe ase baako, na wɔn ahwe ase mmienu, na wɔn ahwe ase mmiɛnsa. Asɛm no na awerɛho, ɛna wɔn te baako de kyekye wɔnom. Ee, na wɔn twa bɛɛte no nyina, wɔn twa bɛɛte no, wɔnom edi wɔnom dɔkono kwa. Na ɛyɛ kyɛ sɛ yɛkɔ ɛfa yi a kyɛ sɛ ɛtɔ so mmienu, ɛna ewie yɛ koraa no, ɛna Brighton wɔnom ɛsa de baako ɛsa toa so yɛ sɛ akɔ akɔyɛ 4-1. Na yɛntie ɛɛ Trossard Ɛna edi nkan hyɛɛ first goal ɛ first goal no wɔ ɛyɛ simma ɛtɔ so enum pɛpɛɛpɛ. Rubin de baako hyɛɛ ɔno deɛ koraa mpo deɛ own goal 14 minutes wɔ pɛpɛɛpɛ ɛna ɔno nso de hyɛɛ mu. Afei Chalobah ɔno nso own goal ɛ 42nd minute na ɔno nso de maa wɔnom. Pascal ɛ ɔno nso hyɛɛ fourth goal de maa Brighton wɔ 92nd minute. Ɛnso Chelsea ne Brighton deɛ no Deɛ ɛkɔɔ so wɔ hɔ no no, yɛntoa so ɛ. English Premier League no ara na ɛwɔ mu. Agya Chelsea deɛ, deɛ wɔde bɛbɔ mu ama yɛkasa ayɛ tenten no no, ɛno akyi Crystal Palace 1, Southampton 0, Newcastle United 4, nkurɔfoɔ atu mmire, Aston Villa 0, afei Fulham 0, Everton 0, Liverpool 1, ɛna afei Leeds United wɔnom nso hyɛ mmienu wɔ hɔ. Na kyerɛ sɛ ɛnora da deɛ ɛkɔɔ so wɔ English Premier League no mu na yɛde ama mo no ɛnnɛ da sei na ɛbɛkɔ so nnɔn mmienu pɛpɛɛpɛ na ɛyɛ Emirates wɔnom nso ɛyɛ Emirates Stadium hɔ Arsenal ne Nottingham Forest nso de bɛbɔ ani wɔ hɔ na Manchester United 4:15 kɛn wɔ Old Trafford, wɔnom ne West Ham United nso na ɛde bɛbɔ ani. Na abusua yɛnhwɛ sɛdeɛ league table no ɛsi teɛ. Manchester City di kan wɔ ɛyɛ mma no ɛyɛ 26 wɔ hɔ. Arsenal tɔ so mmienu with 14 points. Tottenham Hotspur with 10 points wɔ hɔ. Abusua yɛnhwɛ na yɛnka ne sɛ wɔn yɛ 26 rather 26 Ɛna Tottenham Hotspur wɔnom wɔ Newcastle United wɔ 24, Chelsea 21, Manchester United wɔnom wɔ 20 points, Fulham wɔ 19, Brighton and Hove Albion wɔ 18 points, Liverpool 16 points, afei Crystal Palace wɔ 16 points, Brentford ɛnora wɔnom nso so awieɛ no wɔn wɔ 15 points, Everton 14, West Ham United 14, ɛyɛ AFC Bournemouth nso wɔ 13 points, Leeds United wɔ 12 points, saa nso na Aston Villa wɔnom nso wɔ 12 points wɔ hɔ. Deɛ ɔtɔ so dunson no yɛ Southampton ɔwɔ 12 points, afei 18 Leicester wɔ 11 points, ɛna Wolves nso wɔ 10 points, deɛ ɔretoɔ kwatakwatakwata deɛ ɔtɔ so 20 no yɛ Nottingham Forest, na kyerɛ sɛ abusuafoɔ EPL no nnora da ne naawɔtwe awiei nyinaa deɛ ɛkɔɔ so ɛkɔ wie kyerɛ table no sɛdeɛ ɛsi teɛ no na yɛde ama mo no. Yɛnwura mu wɔ Spanish La Liga no mu na ɛyɛ match day 12 ɛna no fiada ebi hyehyɛɛ so wɔ aberɛ a Real Mallorca wɔnom atwa aka baako ma Espanyol nso ati mu baako. Afei yɛhwɛ na nnora da nso sei na ɛkɔ wieɛ Almeria 3, Celta Vigo 1, Cadiz 3, Atletico Madrid 2, Sevilla 0, Rayo Valleca, Vallecano, Rayo Vallecano, wɔnom nso hyɛ ka baako wɔ hɔ. Valencia, ɛno a na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa wɔ abere a Mestalla Stadium, wɔnom ne Barcelona nso de si ani. Ɛkɔ wiaseɛ Barca, wɔnom si aba mu kurom deɛ nanso monye mpire pia baako. Lewandowski, wɔno na ɛde ɛyɛ bɔɔlo ɛto atena mu kɔ wie akyire Barca, wɔnom di nkonim. nkonim wɔ hɔ. Ɛnnɛ sɛn na nneɛma bɛsi akɔ? Osasuna wɔnom ne Valladolid na ɛbɛhyehyɛ soɔ 1 pm. Afei yɛhwɛ na Real Madrid 3:15 pɛpɛɛpɛ wɔnom nso ne Girona de bɛbɔ ani. Atletico Club wɔnom nso ne ɛyɛ Villarreal nso na ɛde bɛbɔ ani. Real Sociedad nnɔnwɔtwe pɛpɛɛpɛ na wɔnom nso ne Real Betis nso de abɔ ani. Na Nyame yɛ adom a wɔkyena da Dwoada no Sɛi na ɛbɛsi akɔ so, Elche wɔnom ne Getafe na ɛbɛbɔ ani wɔ ɛyɛ Spanish La Liga no mu, match day 12, ɛno nso ne deɛ ɛrekɔ so wɔ hɔ. Afei yɛnwura mu wɔ German Bundesliga no mu, match day 12, wɔn nso deɛ no n'ano fiada, Werder Bremen kye Hertha Berlin twa wɔnom ɛka baako wɔn antumi ante. Ɛnora da, Bayern Munich wɔnom twa ɛyɛ Mainz 05 ɛka pɔlepɔle nsia ma wɔnom te mu mmienu. RB Leipzig nso kyee ɛyɛ Bayern 04 Leverkusen hyɛ wɔnom ɛka mmienu, wɔnom nso antumi ante mu adabraka. Stuttgart 2, Augsburg 1, afei Wolfsburg 4, Bonn 0 wɔ hɔ. Eintracht Frankfurt nso hyɛɛ baako ma Borussia Dortmund te mu mmienu wɔ hɔ. Ɛnnɛ sei na ɛbɛsi akɔ so wɔ Bundesliga no mu. Ɛɛ Nyame yɛ adom a, Union Berlin wɔnom ne Borussia na ɛde bɛbɔ ani, Schalke 04 ne Mönchengladbach nso de bɛbɔ ani 4:30 pɛpɛɛpɛ, na ama FC Cologne nso ne Hoffenheim nso de abɔ ani wɔ hɔ. Na kyerɛ sɛ nnɛ Nyame yɛ adom a, sei na ɛbɛkɔ so wɔ German Bundesliga no mu. Na Italian Serie A no, sei na ɛbɛsi akɔ, Ɛnora da ebi hyehyɛɛ so match day 12 no, Napoli 4, Sassuolo 0, Leeds 0, Juventus 1, Inter Milan 3, ɛma Sampdoria wɔnom antumi ansi mu adabraka. Ɛnnɛ wei na ɛbɛkɔ so wɔ Serie A no mu. Empoli, 11:30 pɛpɛɛpɛ wɔn ne Atalanta de bɛhyia. Lazio nso ne ɛyɛ Salernitana na ɛbɛbɔ ani. Spezia ne Fiorentina nso de bɛhyia. Torino ne AC Milan na wɔnom nso so de bɛdi ahyia wɔ hɔ. Cremonese ne Udinese nso de bɛbɔ ani wɔ hɔ. Na Nyame yɛ adom a, wɔkyena da Dwoada, Hellas Verona wɔnom nso so ne Roma ne ɛde bɛhyia mu, Monza na wɔnom nso ne Bologna nso de asi ani wɔ hɔ. Afei yɛnkɔ na yɛmmɔ mmɔden mfa yɛn ani nkyerɛ mu wɔ French Ligue 1. Na yɛnhwɛ deɛ ɛrekɔ so wɔ hɔ abusuafoɔ. Na Nyame yɛ adom a ɛyɛ round 13 no, wɔn nso deɛ sei na ɛkɔ wie n'ano fiada. Ebi kɔ so Lens ɛte Toulouse atwa wɔnom ɛka mmiɛnsa, wɔnom antumi ante bi. Ɛnora da PSG wɔnom hyɛ 4 ama Troyes wɔnom hyɛ mmiɛnsa wɔ hɔ. Strasbourg hyɛ 2 ama Olympique Marseille nso hyɛ 2 wɔ hɔ. Ɛnɛ sei na ɛbɛkɔ soɔ. Ozzy ɛbɛ ne ɛyɛ Ajaccio na ɛde bɛbɔ ani, Monaco nso ne Angers nso de bɛhyia Nice ne Clermont nso 2pm pɛpɛɛpɛ na wɔnom deɛ no ahyehyɛ so. Stade Brest nso ne Stade Reims na ɛde bɛbɔ ani, berɛ korɔ no ara na Stade Rennes wɔnom ne Montpellier nso de hyehyɛ so. Lorient nso ne Nice 4, 5 pɛpɛɛpɛ wɔnom deɛ no nso ɛbɛba so live. Olympique Lyonnais nso ne Lille na ɛde bɛbɔ ani na kyerɛ sɛ deɛ ɛbɛkɔ so wɔ nkurɔfoɔ aman so Premier League ahodoɔ, ɛyɛ French Ligue 1, ɛna afei ɛyɛ Italian Serie A, ɛyɛ German Bundesliga na awɔtwe awieɛ ɛne EPL ɛne Ghana Premier League no nyinaa no ɛna yɛadane akyire de ama mo no. Me ankasa. Because mahu sɛ Chelsea na wɔ interest wɔ paa, wowɔ team bɛn? Meyɛ Man U. Kafra. Abusua yɛmfa nsi. Yɛmfa yɛn ho ntete nkɔ yie koraa yɛgyina mu. Ɛnora Chelsea paa wurade Nyankopɔn. Ɛnora no ma yɛ basaa. Ah! Yehowa si bɛhwɛ Christ. Ɛnora no ma yɛ basaa paa. Abusua, Ɔsahene yɛ Asante Yeboah Benedict. Ɔno ɛne yɛn sahene yɛ a odi anim. Asante Yeboah Benedict ɛne ɔsahene yɛ a odi anim. Ɛno akyi, news team no nyinaa bɔɔ kyidɔm ma yɛde brɛ wo. Nana Kwabena Kɛse ni anɔpa yi me ne. Ɔhene yere Maame Akua Yeboah Asiamah. Yaboo Yaba 93.1 FM Mode hyɛ Tɔfe Akwani Hyia me ne m'abadwafoɔ Kwasiada anɔpa biara ɛwɔ Fakyɛ dwumadie so. Tɔfe nie, tɔfe nkɔmɔ. Tɔfe nkɔmɔ, tɔfe nkɔmɔ.